nim simano aduenu mienu ena abo apa anopa nonkron anopa nonwotwe ho ye pentem pa anopa nonwotwe ho kai na hye ne nso se dwumadi a wugusu a wutie no eye Maakye live on Ahinkan 93.3 FM. Yes, streaming live on Facebook Ahinkan 93.3 FM. Ahinkan 93.3 FM. Nti fa wadwen kyerɛ fa toayen wo ho. Na menkenkan bi emfa emma wo seseya. Nti fa share me wo ho no mo. Na menkenkan bi ma mo WhatsApp no so betumi dia fa wo san say normal SMS no. Ubetumi ede afa so aba. Eye 0594 841 044 0594 841 044. Wadaroma o de fa ho no mo na eba making kind of kama pa de amamo. So once again, happy birthday going out to you, Mrs. Gladys Arthur Mensa, your fro Vim lady, and wo birthday. Nti ya wish you happy birthday. Yanko man so na yene 8 Edima Minister of Education, yera Doctor Osei Educhum enko twetwen komo yera akwasi abankwa yera wote yen kan no pa ya mo akye aba Ahinkan so ya mejemo so wadaro mapombo ko de adomnya hweye na mamefa we ntwam spokesperson to the minister. Okay kasama fo momu de ma no se ja ni nyina si ho no mu a edi kro no a na nso eja e wo se cha kowo no ne de hyew yegyidi se minister ho ya no pa yi atom na mo pai bo na ke kana fo nyina all right nti yen hye yen komo twetwe na se ya nsan ya ba senti a fro okra potin a free bre a utag omo impasse e ba ye minister ne reactions senya wodwen senya obobra senete mira already message kaka say if we say sa anima when we buy no na ho minister kasa o ho ba bia ani nyina che say mpanifo eleku ye maswa rese omode die ye battery na ye wo bia free hono nti facha makaka but message say I wouldn't want to comment about it, but I can give you the surest of Mission 74 at the Melgua Crem as it was the battery na the Adano Omodiato. Okay. Yeah, you say bay and Temon so because you know I so ya be victims. Okay. Afi mayemra asempotin no eso minister edi nani ekokohwe adwuma ekoso ewo Creative Art Senior High School o kire se nani aso papa adwuma ye no sen na adru na den na minister hu ye aye no nti wokase nani aso yi yo menu ameda se dey kind na o se me chia watie fo jina me fasa akonya we so chia watie fo jina o se dey work and no correct and say abra yera ya said to me na to ma o ba Ghana na on na ta kwa for do tin ko ma ni no and the list team no ne boa o person de boa Ghana no na do dan kwa for do ye the first time no appointed as deputy minister so boy yera na for no mo nyeduma among some of the initiatives no propose any be any the technical Friday say the creative arts school na benefo edi honkomo epe bia ombe no na munya asase tam ewo Kumasi kwada so empesu aso na ifiada etwa mu na adwumawura the workaholic minister ahobase mu yes obeko Kumasi na wakoti dwuma bi as part of dwuma bi no obefa ho wa hese de masiko the benefo ko na mira so de adwuma siko no so when so katre ko ye no o fe principal bungalow yes we assistant principal bungalow yes we
350 capacity female dormitory block. It is a yes, we are 500 total bed capacity for male block. Yes, we and a V class room block on a chef one of the quality channels so and also yes, we honorable minister the contractor no a dinkomono. As I said, maybe after inquiry and which is a more matters of one that year free on that a full fledged school. You see, Mama Casawano, January, so honorable minister, January, the new academic calendar no, is going to see the creative art school, first of its kind in Ghana, recruiting its first batch of students. You see, some Ghana. I will share the creative art industry. I say, idea that on my Benin and after that, for do so. If we say, buy a mind, Ghana must see a war, put down for more talent, more when you have one talent, you know. Just a Odoma Chedie. Odoma Chedie, no for Asa, Senior, and the Kikaho. Nadia can say, Ominya school to Tabia Kaho. As Ominya started to tell Kaho, I would want to not a year to drama as well. Obo say, just a Ghana, Yawadia, or ye, and social Olympics, yeah, swimming, Ghana, me, me, a corner, a womb. I just say, Sanima Wina, yeah, and Yama or Ghana Hodom now. Nakunya Yama, see a behanes and also the Potoka. It's a creative arts school, a edifice. School so kwa Baba take Ghana for Ghana Mabu more special skills in dancing, music, arts, draw, and maybe a hika home, Mama Kasawa. Now I'm almost here. I'm almost watching me and meeting the world standard when it comes to the creative art pool. It's not just say, and just say, they want to say, our schools from Kuwait. Honorable Dr. Yosef Chunana, a designer here, a choir was a tear, said the young no ever. On one, a year, Brana would also hear an abono. The million at the man and another Danko Fado are reposing the confidence in him, why no substantive minister here. Now I said, Ghana was making sure said, the point be as over now, maybe after inquiry, said the contract and the guy in the school. No, maybe you also would be a man January. First batch of creative art students. Okay. And a bit more raise concern say you cannot creative art any emu addition. Why Kumasi? Because Oba Ghana song and ye will nipa be brain so or mantama who do be brain omunya ya they would all want to go to a year schools to be a tete. Why Kumasi and not other regions, you know? Many am that's it. Wow, sure. Abra and for this I share to one of them also pass I say, we see school no. Now we pay as I said, say what now Mukunya as maybe. Now, I mean, I know the school and for Ashanti region, a school, it has a bed at 750 bed capacity for our person the school one and a 500 bed capacity for men more person school one. In that case, school no school beer Ababenti Ghana Mabu from across the country. Then you come and quarantine. Yes, come and the Kusi so Ababa some of my Ghana Indeed, now as you na dwene ho say oh ye gusu ayekọ animu no omo de beko other regions no say the be ya the accessibility no e be so simple na akọ the doorsteps of ubia. All right, ma yena se na fe yemfensi hanom yenim say wasi no so be sha ase nyame adom next week and also ministry na boabo mo ho de senior high school so before Makotin Kunin share Manado Dako for the Munyam, no Mawo Force with Munyam. In Naya come on the Nakwasi. In fact,
ye babu we mo so that performance no be pro omo a omo design dia no kra ye fa 5 time ye no chi ye mo mo na all the best in the examination no ye mi say to my party teachers na ye no die e be so ababa e o mo resource but that's big yenso ye das papa abusua ye ne kasamafo e de ma osoafo a wono e na wo hwe Ghana enwomasua ensem so onimunyamfo Dr. Yaw Osei Educhum yewra akwasi abankwa ene ye ne no kotwetwe enkomo no ye beto aso mepacho wadwenkyere no ubetumi e de aba eye 0594841044 0594841044 ebeduru hanom ane akenkan kama de amawo already no I've seen a couple of them here edinti ma menko kokenkan emfa emawo mo onsu betimi de wo de aka ho wabra me kwa kokenkan nti on Facebook no enkrofo message odi aba ho enie we see a friend Robert Edu say ohwe all the way from Elmina ewo Central Region or see adwuma na ye ne de adwuma pa ni nti yenkoso na yenye yeda say Robert Edu for coming through with your message. We nso say a friend teacher Kujo Tepa enyine suso or say Nana Akufo-Addo the president of Vision or when iswadi hunu papa and in Ghana foi mombi nyina ntan na chi sanse or the eniema huduo bi to say free senior high school ediaba yera mahamani NDC omon kyerɛ yen aniswade hunu ade ba ko pa omon so ede aba Ghana indeed ene your free senior high school ena omampani asande agenda 111 aba be piso a owogidie se omobesi ni nyina wie na omayi omonsa afiri ho wei ene ye ka no visionary leader ankasa enchia enkoma chairman odene ho kwaku apia ena honorable Stephen Asamoah Boateng aye tai friend say Asabi teacher Kujo Tepa enyina suso erodi we di free ebaye bra Jagos edi free in Sanwem or say the way we are attacking this Anglican reverend father and there asemu I say ye funny kakra na oma Ghana for atin sem biati you say omoma reverend father no womunyara no onwene ne ho na how can you be a father e wo suku a e mai wo mu ye beautiful omo ho fefe say wo se me ye father munyara no onwene ne ho kra na me de bra Jagos de ono so di free in Sanwem e ba ye no we see a frame Haile Selassie or the free Goso Zango ena odi e ba ye or say the workaholic president Akufo-Addo or boy dwuma papa sisia no he's on track and a vim any vigor and what develop on my Ghana no asisia yi or baba beboa ama yen health sector no and nso etimi akonanim nti wo bisa wo so omo makasa chokrodo for no obruni frɛ wo mo ne say yes obisa wo mo say baby omo aduro no how far omo da so kasa na nti o say Ghana any Africa nyina proud so omo nsa ka mampani Akufo-Addo say o mampanyini long live NPP long live Ghana and ono so de ebaye edweso say John enzo so o mami achia no pay no say finally a year biggest investment I been see wo Ghana bakose muda ye kana pomuden sem ho a eno mampani Akufo-Addo waye we eda di pefe say ye come mampani o wani swadi hunu visionary president ya nana Addo Dankwa Akufo-Addo nti wa committee so ono ankasa nso behwe say omo asi agenda 111 ni nyina wie ansana na mban no enso akwawie awurade nhira no na wo ne ho ban papa se na be ya ne bossa ahodo nyina ebebem ejiso say John de a wono nso so ede ebaye eno no ko mensa pillar 2 o say oh mi ma wutirin kwa mampani why de agenda 111 finally wa ha na yehia hospital pa sanso na mihia bi ewo mikurom akwasi hu also yehia hospital ni bi woni kurom akwasi hu na je se kwawu asem ene wo kan ko mensa pillar 2 e dia ode ebaye eno no o say ye frame ko mensa pillar 2 and am di free ebaye Dr. Downblow master planner Dr. Downblow okay e dia ono so e di ebaye o say ye frame Dr. Downblow
ɛdeɛ bɛn ɛna esi ya agenda 88 ɛdane ba bɛyɛ agenda 111 na 88 ne kura wantimi ansi ɛna agenda 111 na obetimi asi MPP for ne promise and fail deɛ ɔmo yɛ adio wonyai hospital no kura medical akɔ pɔne bi ho a yɛnhunu ne yɛsi yɛ ɛnɛ wasan ba bɛtena ha no mo sɛ agenda 111 nomi anwene yɛn ho ɛnkyia nkɔma Dr. Nana Ama Brown Kluche we Dr. Down Blue dia ɔno nso ɛde free prem so apɛw sika ɛde ba yeah. Alright, inti mamenkɔ SMS na ɛhɔ nso so nkrɔfoɔ message ɔmo de aba wɔ hɔ no menkenkan bi ɛmfa ɛma ɔmo ɛwɔ ɛhɔ ɛnomo a we say hello Incan FM. In fact, mo bɔ adwuma papa nyame onhyira mu nyina Obuoba me pa chewo ka kyerɛ yɛn leaders ne sɛ D7 for no grade 7 for no ɔmo yɛ den yɛ frɛ me principal me wɔ achem kokobin okay and we say ɔman ni nyina mra nimu ni machia wo ɔman ni nyina di for firewate Obuoba yetie wo nyankopɔn enhyira wo chia me master kwabenabo ahen ona oni Samuel Dazi mame Timothy Edifree achem batabi ono nso edia wode ba ye eno no me pa chonso betimi de ode ne dia ba 0594841044 0594841044 fa wonso adwenkyere ne fa bra na afei yenkenkan emfa mawo. Alright, see, and inti eha eya hinkan 93.3 FM. Yabatia simna ya shasye edi nkomono dodo no a edi aka ho amamo ewo efie ha enomo. Ene ukuada, and inti obi besi se ye de ahinkan ahia asem so de beba. Yabatutu janso kama. Endra agenda 111 pomp and pageantry celebration echo so as usual. Endra ebisa questions. And then we will continue to ask questions. Now me said I am not doing this just to paint Obi Basa. Mom, I'm provoking them to build the hospitals. Even Otumfo krampo Endra o ka kire wo mo. Onipa osoma na mane ba ye no. Otumfo soma na mane ko program na se no. Otumfo tintesuo tu na numum so won kan kire mampani Akufo-Addo. Se Ghana fo ni nyini ni. Hospital no so okosie no. Ghana fo ni nyini ni. Nti won prove am wrong. Asem a me metena ha me kan ye no ebi no. Wodi mi se de nti Otumfo kan sa. Ye se hunu bi pen. Eni nti na bo aserewa. O de ne background no yi nani ato nkyɛn. Endra me ma hunu ehun hia se hospitals ni ebesi because se ba ebe create nyuma direct and indirect jobs ebe create. Endra o mampani ka se ono so de to so. O se 20,000 health workers and omo ba be employ wo se omutimi si wi a. Nti ni kyese ne metena ha kan ye no. Eno ara mampani be confirm ye no. Eye good. Na mom se be wie. Abo abidin se be wie. Eno ne asem no. Se be wie o. Because ebia sida. When we talk about say ebia sida. Yen kan kwa akiri apuama ntem ha ye ebia sida. Yen kan kwa akiri o. Ni endra omkoko ye eye fanciful sword cutting celebration e course no. Na I didn't even know say so ma sheda twa ho ntade. Oma twa ho ntade o. Oma sheda ye ho la course. Na no ye ho abotomu a. Na say one policy bia na be ye ho la course wa ye ho asika. When you are talking about these things, people will sit at home. No make sure say nia wo ka no no kre na nso so ya no anya abotre. Na wahunu obi o ka no kre san ka cha ne so anya abotre. Asa fanciful celebration e course so short cutting e course and ray. Sika seye kwa. But me ti ya ni minimum kra ne say endra me kan ye ene me isi so biem. Say nka me nkwala adwene mu no. Anka mpanimfo mom nyina nche adwumadie na se mo na mo sika ye ready enti sika ye ready dia anka mo former contractors no na nka mo nche adwuma na se omo se adwuma na se na omo bewie mu a na nka wo mu a akoye inspection omo wie e na wo akoye sa fanciful pomp and pageantry celebration no e dia
Obia be who say, oh, ampa, these people they promise, and in fact they have done it. It is almost celebrating a big ekrano, almost celebrating a big. And a typical example, ambulance 307. A celebration, you know. Yes, it calls for celebration because it means you are gonna bako semuda. Say on a day, na yetimi commission ambulance 307. Over Ghana, your constituency is near 275, and yet me commissioning a year 307 ambulances. Yes, it is an achievement, and it calls for celebration. BB say, you know, oh yeah, obi abeto ase, but not when sword cutting, fanciful sword cutting, pump and pageantry sword cutting, akoso ewo Ghana ha. Na yedi ani ehunu na nkwa nkosi baabia na wo so say ba be ebiem. And I'm asking you people questions. Enye question questions. Construction of trauma hospital ewe anyinam October 1st 2020 omampani Akufo-Addo pump and pageantry celebrations akoso ko anyinam kokohe said trauma hospital no mo ka say omo ye wo hono no eho asem te sen utwamu wo kwan ne ho ha emu aya amoko ayi Accra to Kumasi no ewo kwan ne ho ha on the 1st of October 2020 eno mampani kokopa ho ntoma eho asem te sen boachi bidin wo ho enu achi October 1st krono a omampani 40 bed district hospital ewo kwaben mo amwo kwaben ayi teacher ni om friend sen teacher dakwa ni kuromu ne ho kwaben monkonkohe eno so eda kwan ho ha ufiri ayi ho no mo a eda kwan ho ha kokohe se ye adwuma wo ho a eno so celebration na ti say ya 1st October kwaben 2020 ya say 40 bed district hospital omusi kokohe se adwuma ekoso a uwia no abesimi hu ha remodeling of enyiresi hospital no and also see Eastern region here Masadana make Eastern region here asem send be ya ubehunu say asem na ye kan ni achirichiri e wo na ho inyiresi ekwan mu here o Accra to Kumasi inyiresi odi ko jejeti no mi kuro mu kwan so ntimi ni mu ho monkongo he see ye remodeling ye siesie hospital no kokko he say remodeling kro no ayekoso a paint teta cry infanto dan ho enso so mampani kokopa ho ntoma ese ye baba beye Inkwatia district hospital and also so on the 9th of October 2020 omuka so omukwa akoye Inkwatia on the 9th of October 2020 last year. And we are tempted to believe say beto aba na ya na mo ye sade no. We are tempted to believe because now you knew say elections are approaching and into therefore you have to do something to just to bamboozle the minds of the people, win them to your side. And that is what keeps happening in the country. Into another celebration is so into me be some question anopai. So what happened to Inkwatia on the 9th of October 2020? Mokoko ye Inkwatia mokoko pa hontoma esi ye kwaye short cutting. Mokoko ye short cutting on Inkwatia. Inkwatia ewo mikurom Inkwatia kwawu Inkwatia. Monsimu kwa kosi Inkwatia District Hospital. No ho asem to say what is the state of Inkwatia District Hospital? Omampani koko twa ahomam wo ho no. What is the state of it? No be kan kire yen. Atiansi ha. On the 4th of October, atiansi ha. 4th of October yahu ye twamu no. On the 4th of it, atiansi ha ya. Omampani ba ye ba betwa. Ono ankasa simu pampam ba ye. Me boa wo fra ka kire me sa brante ne oto a wo keka no boa. Ehuruduhura da wutum futuro gu Ghana fo ani. Ka kire me. Ebra so we should speak the truth to leadership. Munyai se ma so tanso amama ne bon kan kuro imu no. Munyai. On the 4th of October, omampani na kasa tietia ne chaw mu. Eba achianse ha. Oba achianse ha.
And I would want to believe he says that one or call at Tefa Senior Higher teachers Bangalore no Coco Biano. I would want to believe. I am not saying say it true, but saying sir, NASA project near completion. No, I believe he said no croco commission on the 4th of October. Chrono. Achiase esiwo mo achiase Richard aya wota afrefi achiase ne me kan me boa ofra ka kire ewiase nyina se ne me te ya me kan me boa so ye ka se fanciful sword cutting ye hunu bi da ye ka se sword cutting ye ntwitwa nhomam a ye hunu bi da mami nkodi nkomo ne mra me ba me san to aso some of the projects oma aye sword cutting na ye hunu hwe no we are daring them omunye no mfangu yanimu ase womunye omfangu yanimu ase keke mame nkwa woma no so na me ne yewura yi nkonko twetwe nkomo yewura yawo akwa latte kafra ono na oye president edema Environmental Health Officers Association omo na se COVID-19 kum obi a omo kosie no aban no mpe omo nhwe no omo kire se aban no mpe omo nhwe yewura oti yenka ahenkan su ni ya mo ache yo me da sama mama me sa kan apombo ko de nyame adom na mo so nyame adom yenso ye ho ye pa okay yes say enwom na eda ye ti wo ni wura no ankasa no medical kirem ye ka say Environmental Health Officers Association Ghana omo ye hemfo yo edi no medical me chia wa tiefo me chia Ghana man any Environmental Health Officers e wo Ghana nyina the edi kan ye din no ye Environmental Health Officers Alliance Ghana. Okay, Alliance. Yes, any association, you know. Okay. Yeah, Alliance Ghana. Okay, that's it. Acronym no. Oh, okay. Yeah, Juma, yeah, frontline and backline health workers. They got frontline and backline health workers now. Yeah, Juma did that. You know, it's 1925. Gold Coast. Yeah, yeah, five in the schools or hiding in him no. Yeah, the say you say ahunidie baby nipa ne mmoa etibia no ahunidie bia emma nipa enya yarewa bia emma mmoa enya yarewa no eno na yen aban ne Ghana man per the laws of the country no aba say yenkete say yenko check na ye kan ye de wo fantitie mu education mu na say wo ye wa say wo bebu ne ye kan so a emra na san ka kire say famra court na court asem bia no entwuma so so do batum so be ma a sentence bia no eno de ye tira na ye adwuma awie na ye quantity ma covid ba ye no ye health education ye come mia market women any omo catch omo say no smart no na banya pass mra bi ye ne omo ye ya ye ntete na ni nyina no na papa akande ye de eye no smart na asefo nyina ye nya bio etan say ye health case na 1990 before 1994 no na ye wo Ministry of Health 1994 and na yen ex President Rollins JJ Rollins late a personal address and also okay Environmental Health Division for na more Ministry of Health no me pese me yimoba Ministry of Local Government se ne be ya itan se munyuma di amugi no e wo community ni mti momba local government na momba bo mo ho na mo ndi munyuma no e wo ho nti me de mo ba ho e lo yi yen e ba ho na be share local government na ye ba no ye budget ni ye di Ministry of Health no o ma fanka ho ye equipment ni ye di adwuma no ni ye ja health wo ani ye laborers na ye no mu na first na ye teteni ekurufo no sebe omu amu yi toilet no omu ye ja omu nya health wo be compensation nti atan ye ba hanum sei no ta ka di return ta ka di no ye Ministry of Local Government ye nti papa ye nyuma make no over 100 no ye ntini ndi o ye ntini ndi enu nti na eye efi ete Ghana man no eni nti na nyarewa ahokoro ete eni nti na covid ete saa no the new variant abedie ye de ye ni ebusu afo eta nse ye de find tie mu nti ye nim se ne be kra yen ye ho na mo covid ye say ye nsie efunu ni biem eta nse akade a ye de bebo yen ho ban efi se ye nya covid se ne be ye kofa covid obi a wenya covid emunu no nti no ye say ene de ye de ye kande ye juma di nyina abawie ye mu jemi pa mo dia bawie ye se mu nsie covid emu ni biem
yen see COVID the money biom. It is a new variant ya bay. I know what say. COVID in the whole one yin no. I saw a video of a funny be a mo kwa see womo and na benyen wa ha akwatia na meboa. Akwatia ha ya denchembo district ye mu na me say eh enti ade benyen paasa. Ben papa bonjo na asamanka po sie bi. Ye akwatia ye tie bi. Kede fu tie bi. And what dan hands we? Odan there. Menya confirmation. If you maybe say no manya was national president no. Omusia actually on the records neba. It menya confirmation to me and count that there no. Okay. But the menya confirmation am abo boss no. Na it's say because of stigma. Stigmatization na ebeba ebusuya fonunti. Na yekosia na ya kata ebusuya ni dinim ya kata mdo. Mamomfa nipa bebre nieti and kan son allow na ya kata so nya sese eniema na ya fefuru no afa na ya deko nya kokosie no na mababa yema yi na to say no ya hu say akotia ni kura bu kwa yesie 10 no ubisa nipa hu say yesie covid wa so da bi yenim enti yese ya agi say akotia ha ya covid-19 ekum nipa edu ama makosie wom yo yesie it's say Bebe na fi akwatia krum ho. St. Dominic Hospital no a referral center. Oh, okay. Enti ebi fi atiase, ebi fi oda, ebi fi nkran. Ofuase ayirebi. Kumase ayibia. Enti the hospital na wo that maintenance no. Omukon yare na no mu se abro ye so. Yen refer na mama so. Na ambulance di aba. St. Dominic. Omedu wana St. Dominic for it is more doctor for papa. And your team need a jumanti. That boy, Dr. Mighty, medical superintendent, Abaso, or an administrator, no. Or Mrs. Soma, who said, near man, a pet, Omara, and a test, no, overhead them COVID-19. No matter what the answer back on Ephraim, or pretty more pet. Now, Oma was so the Amamo. Now, the backline, a Jumani, backline. No, my jaw, front line for my guy. Now you're time to the front line and back line. Now, quite for your back line. Young one, that back line, a Jumanu. Okay, inti, more how pan is saying, I must move be jay phone is here, no. More how is saying. You the kind, yeah, how pan is say, a year head, you know. Yet to meet Tia, Kai ever fell from yet to meet Tia, oh, my Manson, Monsieur, covered near your head, and found Adakano. Okay, just say has near car no air popping na phone. Pepe. Ye nibi. Your consuls not private ones no more high no. Also, that mean than a crime, my contract, may fail from Yaku, may fail Yako Tamale. It means you bet ye. It sounds covered in Muno. Yetini, young one a panier or hospital. Will be a word, then you cover that. Yeah, be a embalming. Yeah, the formalin, the formaldehyde, what up and you moon send a bear. On say. Cover the no. It's highly infectious in the yes, I don't know. Yeah, what pan you be a who pet your very body bag. And no, a tight, water tight. Let your beard near your duatum near to zip in him. The woman, depending on what the I find near the watum, a lot of crab a beer. A young mortal or I, Yapa won't fra, baby, no ma there for no one. Yet the Munqua Mako baby. Now, it sounds say, young one panion, a preservative, young one tea. WHO, I say, World Health Organization, covered the Sassiapan or release statement say, it sounds say who will never ban nails infectious in tea. Covered will be a free gym near Nami and San. Now, Dunia. Covered the funeral, work on Hana, Yang, Yakuino. People now watching the ocean here and yet. A buying better so Kuyana. Yea, a buying better so Kuyan. Yea, Cadienti, you bet throw and cut our command assembly. I try, it doesn't say, young for your budget number when assembly so much time, when is the car? Now, wait, and the mountain, now, body no so say, if you a near pro. Bra assembly no ever make it cano.
na adena di busumi baako ye kwa ko yi a wo se ye bie zip no na ye hu se efuru na ye fa no ye wayi kwadwo manu family no e dia na papa ade ye tight you be so ade na eba ade a de na eba. This is serious. Ma consult director of health our no wo mo mpotem ho no mo no sesen. Yo director of health oboy empa me be a me ye adwuma no den body assembly. Director of health, district director of health service, Mr. Daniel Derby. What boy and papa, Nana dear, women that see. So near my Ghana service for 1 million. Not health service who say the environmental food local garbage, some come on near money, or the press Ghana health service for one. This is after. Yeah, near you to me, Nasa. The occasion say, near Manasa. The COVID need a young body and Cocache DC, no mamuska. And also near Manso or my ending now. None of ya able still, or the cover of it, wasn't boot. No smart. Go Gunina, DC. Mebana Bason, so Meba Papa, Honorable Setopoli, Ufosu Brickine, on it, the new coordinating director, Mubehuni Kra, of your dan and a buyer, Mr. Abdul Gafaru, Abdullah. Or no, the digital moon said, environmental for me, Mamun could see for me, the Tibiano procurement officer. Now, my processes in 10, someone will release car. Now, I'm pounds with the tree. And now, no one can Tesukoko extra buying. And the food you know, against the women that okay, indeed, we are talking about Ghana Environmental Health Officers Alliance, and as I could see, chapter no. There be the Ghana, my national president. Inti omu nyina na wo kasa de ama omo se oma mfa PPs na ma mo de mo niam egu ho. Sa pepepe na ye tie pan say akade no hu. Won a won kan. It can say Accra no ye were 37 wo hospital. Ye wo Kolebu wo ye were rate. Inti omu nya referral centers. Na omu extra refer cases na inti go say Kumasi any Accra no omo cases no kosoro. Baby a your hospital referral center be and the cases no kosoro. Because hospital no kwa no one so kwa no mu say your specialty wo ha ye fan kwa. Bro me do no na 7 what do 2 days 3 days no. It in time for no omo so ye dey me. Nema omo ye dey ka na problem nema bi. But as a buying a procure near mana, you to say one part near money embed district assembly, a metropolitan municipal and district assembly. No, your non environmental health and sanitation unit. It's a unit in the you better buying a department. We a department or budget government of Ghana at the back. It's a unit in the you need to your environmental health and sanitation department. Oh, one care budget. They are total PPE in Navy. You need be a unit that should central administration. It's a major human I get thing. Wouldn't say a ticket. Oh, the devil, yang and a mom license. Yang assembly, no. And so one obey business operating permit. Oh, assembly need him. Now, yang environmental for no. Yahin Paco. Yeah, in the medical test at Tebi. Now, ya share man license. Now, a man do talk or so called that. Quado menu, a fruna, a family, no, a fruna. Omban hono, now a boy a man, now tons of rebushing a phone, near cause of death. Then you come with this year, no more certificate in that. Near young photocopy. Okay, way a anthrax in the kuno, hey. Enti yeralate ebreninti yemfa ne se omampani anim na wugina sisi ya na se ne so afo hwempomuden nsem so anim na wugina sisi ya asemben na wo ka kire no ya sam yi tiwa His Excellency the President Nana Adanko Akufo-Addo ena Minister of Health ene deputy Honorable Kwaku Agyeman ene deputy Minister of Local Government, any office of the
head of local government service, engineer na atwata, the management and the office of the head of local government service. Ye can afamu eso mama to say COVID by AP March abeti sa ya kon ya ye adwuma ni bia ye se na kadea ye de besie efunu ni ye de be disinfection eno ye ni bi knapsack sprayer spraying machine ye ni bi coverall aye de kata ya ho fita no aye de kata ya ho sise efu ye ni bi eye kai aye de be fa efunu every help eye mortuary ho akọ cemetery e say ye yan kata ye obi e si assembly ho ye ni bi nose mask and N95 I go back to the discharging chemical and we prove it. I say your nose mask is different from the Guru. Ye need goggles I said to 3 and it say you been discharging chemical. COVID name will you throw bacteria virus that. And also munibi. Discharging chemicals I can. Okay, in summary, no mu here PPEs. PPE. Okay. Specialized PPE. Okay, specialized one. Okay. Specialized one. Okay. Yate. And then for COVID. Na yera minim se mo na ya na ye frɛ mo kyere men na ɛyɛ mo a. Me pa cho Debbie. Oh, okay. Mo kyere men no, o ma duma e wo to mo kyere ho pɛ. Eti ho. Oh, okay. Okay. O mo dia no mo ma brande. Oh, okay. Yen ye duma no, ye kɔ mo kyere ho e kɔ hwɛ sɛ. Mo kyere temperature no e o se da say ye de thermometer be ko ye da ko tum ni atum be 30 seconds ni a say fridge no temperature no e appropriate temperature na okay say ye pese obi funu be to na o ye kokɔ ni e ba ko yi no ye fita e wa ye okay okay yera ma ye na se brani nti ye be san to ankomotwetwe we su nyame adom a wo kyena wada roma e ba to you all right nti we wish you well ye hwɛ ni mu sɛ nia mo hwehwɛ ne nso Nyankopon ebe company mfu akoma na omode amamo. So we are still talking about health. Impomuden sem no. Enra omakwa kwaye celebration fanciful one. Akokate sword. Say yemo yensem, aden yemo yensem a ye ba besi agenda 111. Omampani na nkasa nu muton. Oso omo agenda 111 no. Oma secure 88 lands. IBI 15 acres of land. And omwenya edi ba bedi juma no. Inti agenda 111 no. Ebi mu say dead on arrival. We are just daring them say they should do this one. Omo fan shame ye nyina. Enya mpanimfo wa ha no mo ame no mo kobo nkomo ye wi a. I'll walk you through some of the things. Baby a celebrations akoso. Pomp and pungentry celebration, sword cutting, it is a being see that almost see a way and seminal. I will mention a couple of them. Nafi, when you say, dear Asi and Ray, a be a sida, into the nye be a ye bia. That is ye. And one on one. Enti, Mammy fa we, enchem nafi and concoction and comono, and fa emau, and then Yankopon ya dromoa. A free non do ed economy pompe yebeko Brim Central Municipal Assembly na yakwako fa womo General Assembly meeting a womo ye no edi abremo eye ene wo china but ene pe ene ye de beto from mama nti brane so a na watie bi amame ensem bebre na nkrofo hwe animu so mo beka ho asem ene obeti ni na bi ena sani assembly no kro mo meeting ya sani omnwumadi etie bebre no anim. It is a parliament pepepe and also so ubetie bi pepepe presiding and a speaker of parliament hano presiding a speaker of parliament inti ane dru hono man watie bi di amame e brane so a ye be ko live ni akwa fa feed no e de amamo mame nkwa eye studio B ni enkonkwa twetwe nkomo me wa akua fra koma studio me ko di ahenkan studio na yako akobon komo kakra mensa company for from the assembly yera Sian Ebenezer a municipal health promotion officer and Madam Teresa Nyameche enso ye health promotion officer ye no mo kwakobon komo from one health topic to another
ma men komo makwaba na fe yentoa enkomo twetwe so empanifo Maakye manopɛ mumpum bɔkɔ de bacho nyame adom ye ho ye pa madam ya na wa ben o microphone na ma me thank you yajiri assembly ye bɔkɔ de me pacho if you have directorate nyame adom ye ho ye bɔkɔ pa but still assembly me pacho okay all right enti yera Ebenezer said medical kan no ono na ye municipal health promotion officer me yiri say boss ho ye nyame adom no ho ye pa tin nka che o adwuma ninti o de ho asie kakra over no na adwuma no de nante sa okay na Johnson and Johnson ni bia ba ha na yo me pacho ene de ebi nyama ha okay sense ye de na ye de hyasie no enye no bi na ye de hyasie de AstraZeneca okay ene hyasie nti eno na ye de beto aso okay ene wadaroma finance mu ene yesua de en de afa pomuden sem ho yo me da se pa se wa maye bre em se ene yasema ye de ba ha ina ayitiawa enmi se COVID-19 no enya enkoye na eguso a ekoso sesi ye experience third waves ese edikan bae na ekofom na esamba ne mpire ni so na ne mpire nsanso so asama ne home so enti ene ye wa se ye ma atifo ewu mi se obi anim se COVID-19 wo hode nanso ye pese atifo nya ne ntie se sesi no eguso a ekosoro na ye ne omo abekasa afa protocols no kwan ye befa so a ye bebo ye ho ban na ama yare ne intimi entwimfa ye so na yetimi nya ya hoden etimi atena se ahwe ebusua ne yekoye adwuma so okay madam panien wa wo de de e pa chwa ma wo mi de ai ma wo mi de ne ya na kakra bi okay ma san ko yira ye sian Ebenezer honomos sian ye me papa ketwa nti no odi sian no na se be hia me papa ketwa ne sa pepe all right nti ye be hyen komotwetwe na se sei ye news mu efri nra nyina are running through say enkrofo eco hospital ne ye ma mo referral say monko kasie mu a omo de nanam ha na omo asan de akwete na fie na kuom ababetom mo pono so as health year directorate am ha no before we even go into COVID-19 ye di mu nkomo no okay em say eno de yinya management no ye meeting asi enya ma ho na ebia na me director eya aware dia se bia mepem no one ye ebekasa afa ho okay na mum eno de yinya ente ho bibisa okay and na finance wo COVID-19 komo no amode ba ye no emu covid yen active cases wa ha munim me bacha ane saying cumulatively no from day 1 eba no tama covid shashi ne yenya 184 cases Brim Central Brim Central nko na 184 cases no yetumi 174 ehwo timi ato na yewo 8 cases a ebeka se active cases a epende a omoda ewo treatment so na unfortunately no nipa emienu na yahwere won ti wo hwe figure na ye de mai na no ti hu se ekoso na within 2 weeks ikra no yetimi asa record 9 cases a eka 184 no 9 cases within 2 weeks active and I say mal ni bi okay active cases really yeah free hin e ba ye ni na yi detect omo ewo municipal so omo te he ya na omo free ba bi ne ba ye omo te he ya na ekuteki omo sample enti ye de sample no ko Accra na results no ba ye no na chese omo ye positive enti de see no na chese ye experience community transmission no as a community transmission ewo ho that is if mantem we na ko mantem we sa na ye mpotem ho no ye mpotem na communities no mu na iwura yetumi nya sa cases no no mo ye ma na mo ye mema ne mema mpanimfo ebinu ye mpanimfo kakra ebinu ye hono ho DNA this ade na ye bayi is it ye ni protocols ne so ana say ye tirima ye dedodo meka ne say now say meka say third waves no second ayine bae no you say wo na akofom enti am say akofom kakra na am say protocols no nipa nhyede ni so papa kamia say wotika mu na nkurumkura hunu say
am say do be to afra e wo ma je say ye bohu dawru say me no ye kasa so afidie na nipa ni aba omo so enti ne say mu no say ye ni ama ye ho so a na yitu fra ye ni protocols no so a eno na ma cases na esan ko so nti me ji say eno na e de we ni say aba we kura kakra bi a ye wo problem with transportation of samples ne nema na kakra no a yitumi edi akire am ka say we nim subi o moda na di na betumi aba say ye bi ye kofo mo sample kakra no na yitumi asa 9 cases. Okay, also ya munya a bit challenge with transportation. Oh, I don't know, sir, whether you will be the right person to answer this question. Yeah. Yet say assembly, no, together with Omo sister assembly, I think at Chimansa, Omo take COVID-19 committee bia, Omo Jisika, Omo Bahamia na me interview Omo. Okay. What's a wasem? Me pacho ane. Ne hu sika sem no nim kakra. Ne me kan say yeah block and I say ne wo kan districts be say kakra ebe kan yeah ebe kan bu. Say ne be we do be na resource on full where ye de samples ne call na ye challenge kakra. Eti ye kan ye hu bom sen kan be rotate. Say ye nya na nka sa districts na ya kan ho abu no we de ko. Ya say ye run ye rotate sa. But ekoba say do baby na sa resources na ye kan ye hu bom ni na no ekofom na asa enti eba asa na ama ahoden no enhye de ni ho enti sa ahoden no ane sa anka bomu no a districts ni na ka bomu anka omo ye na samples na timi akwa no afi ekoba say take off from kakra. Even when committee no ye existence ni nyina so mo sign face challenges with money. Yes. Nenti ye face challenges ne say resource once COVID in the share first no we will say individuals na aban aboa assembly so aboa yi pa but e do we hu say COVID no na fe kwa na ekwa animu enti na edreni resources no na say niema ye de ye adwuma no say am say the last time na be kasa ekwa na o kasa ye ntie ne kan na nka o hwese nka obeba be kasa bi no na nka o be kasa fe de protocols and restrictions ni na we ye free why bitumi akọ ye de adadem na nso so ekosoro enti said ye yisi edi ani bu ani etoto ne ma se nka ebi ebedrum rebi na nka COVID no akofom no em se abro sa time no so enti ehu abehia se resources no so a wo gadai no asa enti wo be se hia biu sa eno na mana challenge na eno no wo sem mu na mo bohu dawuru na to bi akoma so ana onipa no ankasa te ho no mo a no wo disika na ba obi na kan say one ton yare a unya no aduro enti sede na ahyase na ye ya na ekoso no ebia na obi be free say samre sa ahoden na ewo ho enti yaba afidie su de na ye de famo so na mabo hu de rosisi ba bi edu no ye hia moa na semle me kofa ba ye nka wada roma nka ye be sand ya fa so ara ma me pimpim madam so question kakra wo kasa nyina osresere wo sa me nti osresere wo no madam COVID-19 ehun de ubo ewo empotemo hanmo no maso ye moya ade ana monya ade maake wo ho ya ade pa me ba empotemo hanche enso yeguso aye adwuma. Oh okay moko market ne kobo dawuru no ana se moya ade dien ne moya ade a wo kan ye ko market ye ko schools ye ko organizations just say ye ko baby ye ko churches na se ye ha mo ma hada yeguso. Okay. Me pa said ye wa trotro no ne nantimu kakra na no an yeguso ye ka ho asem yi. Ye be san fam kakra. Enti no fa evura mu kakra ye brand nti. Yo. Me da se pa. Am say ye be kasa fa ye protocols no na ne dikan na me ye hunu say sese no COVID-19 ye nya ne free ebra COVID-19 no etiatisi no. Abo wa na de COVID-19 ne ba no. Bruni bekese wako mutation ana changes. Eti wasesa ne ho bebre se ne be ya ebinim obi nya yare ni bia treatment na yi aye de ma no na aboa no so osesa ne ho se ne be ya obetumi aye den onso obetumi a survival. Enti wasesa ne ho bebre as say na sese ne sesa ne bruni bekese variant
eti sese ne nsesa ho no osesa na changes no de ha adwen sese pa aye delta variant. Delta variant no a transmit very fast and as a sanin tentem. That's how they be a delta dia ahoɔden wo. And crofo delta force yom so mu a obe bu wa bodwe gum. Sa pepepe. Enti sese no de hia ye pa ne se sa changes na aba na delta no asese aba no ye hu se hwehwemu am ye hu se delta no sanin tentem. Na etimi ekum so ententem. Enti na sa na tie dia na se ye be afidie so fidikasi so na mamafo nyina te se COVID-19 no eye rare anase edaso ewo ho. Enti yem protocols no yen koso se ye behye mu ekena ebia na a check akrenti ye rare free ye ho protocols no ye kan na ebi te se ye behye ye mask se bia beko bia uko nipam esan se ebia na ho no eye nipa dom ewo ho bebre ho ye overcrowded. Enti ese wutimi ehye wo mask no se ne ebe ya se obi bowa ana obi hansi na ensuo bi efiranu ma abowa no mu a ebeto entimi beto hwene so ana se wani ase afi so ye momodin se ye betumi atete yentem ye kana social distance no ye betumi atete yentem ne sa no se oti mutete muntem a obi bowa ana se onhye mask kra na onhye mask a enam se ekwan wo muntem ninti no ebetu emwa ma untimi nya yare ni bi afi so yentamfa brem yentamfa yensa enyisihye yeniase ana yeniase ne yehwini mu isanse aboa no enante entokuro no a ekoyimu no na onante na etuma akoyimu enti yemfa yehwene ana yeniase na yenta enchia so sene omampanyin edi kakan afi de hia pa so biu ne se yebeta hohoro yensa yie under running water with soap insua etene bre na abre nyina no hu se a check akra wo do nsa tututu ba bi a o se wo di nsu ehohoro nsa edi semina eka ho ti se under running water se yo Veronica bucket ya bucket na ye de pipe wa hye ho aye bi a na eba no na do nsa sanitizer ba bi wo ho abia bedru na nsu ni semina eni ho ana se unam kura wo se onya ketua bi hye wo ho se wo do nsa wo he na nsa ye kakra na wo mie bi na wo de ahohoro nsa kama wo de apepa nsa kama wo ye sa nyema ni nyina ebeboa masa abowa no wo nsa abowa no etimi afiru nsa anasa abowa no bitimi ewu a wo do nsa ekwa no anasa ye a ebi entumi enyew afi na ye kan so se ebremu se otuo wo ho na hunu se wo honam edodo wo nhyeda entiapo a entempa no ara na waben apomudin aso ye bia eben wo ewo mpatemu na se wokọ na se eyebia na yetumi ehunu ntem na yetumi aso ano ansa na etumi ayekese enti ya me se enyema ba ko mienu we na yepese yem protocols na dada no a eni esen kaka ewum se yenya data de na so data no kwan a efa ne edikan fa so san no saa na ono so fa so san enti ahobambo ni na eso eye pepepe okay enro say enani 3 days na me ti say Ghana Health Service asan boderu say Ebola asan ba. I don't know whether Ebola no ankasa na say yare fufuru ebidum say the return of Ebola part 1 and 2 mate ho asem yate flu de yate ho asem but Ebola ne de am say eno no nye yen ha abeso aboboa no baby but enye ha okay na sa flu na wo kan ho asem ye nyina yen bia ma ye ho atoyen beba jo say me say sa flu ya wo kan ho asem ye nyina yen bia ma ye ho atoyen dada as a wuti and I won't ase oh you are talking about enkoko ne de no and I say nipa de enkoko ne de nipa so de na me so okay nipa so de nipa de na me kan edo so yenya bi e wo ha Ghana yenya bi but nyina akora yenya bi am ye ho atoyen wo so wo hini mu so nsuo wuti pa wo sa wo wa bi yenya bi am ne ho ato e de urade ase all right ma yanka yen vaccine no ho asem kaka na fe yedi yen komo no eba wie yen kakra akra no vaccine ba ye no mo ye mass vaccination wo yen assembly mu vaccines ne ba ye no de ba ye na isu akakra enti yanye mass vaccination general public na yenya na mo ne ye ne se ebi ti se apomdenfo agency security for omo nipa dinsa wo so no enam se ne 20 se yebedi kan ahwe omo ansa na akiri no
dodoɔ no ba yɛahwɛ general public no ɛm sɛ me no kɛsɛ so sɛsɛ yɛasan de aka ho sɛ ɔmo anyina a ɔmo 60 years plus ɛne ɔmo chronic disease sɛsɛ ɔmo so na kakra na ɛbɛba no sɛ ɛnɔɔso a yɛbɛhwɛ ɔmo na afei deɛ ɛbɛtɔ so bio no na yɛahwɛ general public no okay na ɛnkyɛɛ dodo ne nyinaa egu ahobɔ madam nkasa bi sɛne wɔwɔ seresere wo saa madam ɛnkyɛɛ dodo time ne deɛ but ne nyinaa gyina region ne national force so ba sɛ mo nso so ɛduru baabi a wɔ sɛ mo nso mutumi kɔpere mo force bi na motwe de ba yɛgu ahoboa so wopɛ sɛ ɔbɛyɛ politician ɛfa kyɛw dɛ bi obi asɛnde message sɛ waasɛ wo kasa sɛ politician okay nti yɛnhwɛ animu sɛ because adeɛ ba yɛ vaccine ba yɛ ɔmo sɛ wei na ɛtɔ so 2 sɛ Astra sɛ hwan ne di kan ba yɛ ɛna sɛ Johnson and Johnson aba kwakuma no kura mepie mu wɔ ayi central mu ha mo yɛ dɛn ɛna meka no yɛdi kan apɔmuden ne agencies na meka no yɛdi kan awɔ ɔmo deɛ no a yɛbɛwɔ ɔmo deɛ ɛtɔ so mmienu ɛsiane sɛ but yɛhwɛ anim sɛ deɛ ɛtɔ so mmienu no ɛbɛba na yɛawɔ ɔmo na afei yɛde 60 years plus no ɛne ɔmo chronic disease no aka ho enti yɛm sɛ ɛno na yɛhwɛ anim sɛ ɛbɛba na sɛ first one no kora ma yɛ yɛnwɔ enti ne no yɛba a mobɛka sɛ gyina hɔ yɛwɔ Astra sɛ hwan ne yɛwɔ no wia ne yɛde Johnson so aka ho ne yɛka no sɛ baabiaa wɔ ɔmo deɛ yɛde ama ɔmo ɛhyɛ aseɛ yɛyɛde Astra no yɛmansino Astra no a yɛwɔ enti Astra no na yɛbɛsa awɔ deɛ ɛtɔ so mmienu no ɔmo adi kan no ɛsɛ obiaa wɔ mmienu enti yɛawɔ ɔmo ba ne yɛdi kan enti ɛsɛ ɔmo wɔ ne yɛtɔ so mmienu enti Astra no na yɛbɛsa de awɔ ɔmo enti nea ɔnwo obi da asɛm na mekan yi o deɛ ɔnwo obi da no yɛ no ne ɔmo de brɛ no ɛyɛ AstraZeneca okay nti ɛno ana yɛbɛkɔ so ayusi no wa nti Johnson ne yɛ ɔmo adi kan wɔ Astra no Astra ne ɔmo ɔbɛwɔ ne yɛtɔ so mmienu no ɔmo adi kan wɔ Astra no nti second one ɔmo bɛsan wɔ Astra no ankasa Asana Johnson aba nti mefa no sɛ wo sɛ yɛwɔ obi yɛdi kan wɔ obi I see ɛsɛ wɔ mmienu sɛ maanwɔ Astra no na yɛ Johnson na yɛdi kan de bɛwɔ me a ɛyɛ no ana wɔsɛ me wɔ ne mprɛnsa wo sɛ mprɛnu no okay nti deɛ ɔde bɛhyɛ aseɛ no ana ɔde bɛwie I see nti yɛn deɛ na ɔmo de Ghana yɛ deɛ ɔmo de bɛyɛ AstraZeneca nti yɛn pata mu ano yɛ deɛ no a yɛwɔ ne yɛ AstraZeneca nti ɛno ana yɛbɛtoa so okay nti Johnson ne yɛ Kumase ne yɛ Yifo no other places no so okay all right madam yɛkɔ yɛ time no aso a ne sa nti mobɛpɛ sɛ mode biribi baako mmienu bɛka ho a madam wobɛka kakra na afei Mr. Sian nso so de atwa to ama yɛn koraa mepakyɛw asɛ mebɔɔ saka no nyinaa ɛhyehyɛeɛ no na ɛkyɛ sɛ yɛdi so na yɛtumi ko tea COVID-19 yareɛ no meda ase wasɛm nso yɛ tietia na wawie okay nti boss wasan aprato wo nan so nti no meda ase nea mɛka nyinaa ne sɛ yareɛ no ɛwɔ hɔ nti atiefoɔ ɛnyɛ sɛ sɛbe yɛkeka masom kɛkɛ na ne nyinaa no mpanimfoɔ ka sɛ onipa wɛnya akora ne ɛfiri yadeɛ nti deɛ yɛka nyinaa ne sɛ mɔma yɛ nyinaa yɛmmu mu na yɛngye ntom na yɛnni COVID-19 nhyehyɛeɛ no nyinaa so protocol no sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɛtumi ɛnyɛ yɛ ahoɔden nti baabi biaa wɔ biaa no hwɛ sɛ saa protocol so yɛbobɔɔ so nyinaa wode ɛbɛyɛ w'adwuma na atumi aboa wo na yɛ mask no so yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛbɛdi nini na atumi aboa na ankɔfa ɔhaw foforɔ bi amfa ama na sɛ wowɔ hɔ na wohunu sɛ wonte apɔ anaa nneɛma bi nkɔye ɛwɔ widie no mu a na ntɛmpa no a na wadi kan wabɔ mmɔden aba ayaresabea na yɛtumi ayɛ nhwehwɛmu yɛyɛ nhwehwɛmu na sɛ ɛyɛ bi a na ɛno no aboa ma yɛde wato aduro so kyɛn sɛ wobɛtena fie na yareɛ no wɔ ho a na akɔfa nsusuansoɔ bɔne ɛde aba yɛhwehwɛ nso na sɛ ebia biribiara nni hɔ saa ɛno nso deɛ na kyɛ sɛ ɛno ano na yɛama ɔkwan na wɔkɔ na wawotimi ayɛ ɔfan wahunu sɛ sɛbe ɛnyɛ saa yareɛ no bi na ɛyɛ dɛ ɛwɔ hɔ na mpo ebia yare foforɔ a na ama watumi asɔ ano ntɛm na atumi aboa wo okay na atumi aboa wo yɛaka ne sɛ wantia a ɔmo a COVID-19 ni kun a ɔmo bɛkɔ sie wo no ɔmo nso na ɔmo kɔ strike yi nti no
uwu a wan ho yi a wan kasa ho besan adwiriwu because wo bewu am obi ama mesie wo du bo nsi wo bewu na san abɔ wo ankasa wanum nti yesrew moma yi nyina yenhwɛ ye ho so yie because onipa nwu ya onim ni a obenya yera okay fa twam yenko nti em say ahyase na obisa se enka ehia mo bi a enka yanka emwa de ehia bi pa ehia moa enti sila se ne anji usu no se emwa no ne yakwa didi ma ya yenka bi ngum ye free bra ye ball fund no me mpanimfo e ba ye na asofo mpanimfo ka ho bi ene ba ye me ka kire wo mo pen say accountability e wo so mo man ye part of them enu mo mu ne be motivate omo contribute no sisi ye call ya e ba ye nya me kwa me san ko fa ho asem ba ya enka ye nyina kan to adwom wo ho a ye nte ho hwe biom nti ne ye be sere mpanimfo no ba bia koduro no omo bebu nkonta ne nkire so wo ye de aduru ha sika no 2 cedi na akadam ye de ye ABCD nti ye sere mo san fa bi meka ye ho mpacho ne me kan senyansa wo mu mpacho ane atras mu pa na ansa na mpanimfo no me se mpanimfo aye adwumaden eti mrepam no so mo ba bebu akonta ama nato ye nyina ya so fan na so yeguso a ye twen no yare ne ebi wo no ne me kan na kakra itimi ekọ adwuma ni nyina ne se ye betima ye vigorous search case detection na yetumi ehunu omo ye suspect say omo cases ni bi na ya twetwe omo sample edi say wotwe samples no na wantumi amfa nkwa na akwete say wonya adwuma bia